onim se wo da ko wu onim se so be a prostitute bebre kwagimiro oh yeah bebre kwagimiro bebre nso de bama hu nsuo no ma to ma ona ye eliminati osoro nyankopɔ ahenie aban ɔpa hena safukuo ɔpa kronkronfoɔ de ɔma kɔne maanum last month me kasa fa Jerusalem ho akyerɛ Jerusalem sɛdeɛ sitiɛ na odeɛ memmɔ so nɛ da foforɔ na mɛpɛ sɛ deɛ nti a yɛka sɛ fa dwamammɔ ho ane sɛ nipadua wɔ yi adwamammɔ sɛɛ no gyeme so amen ɛna Bible sɛ yɛ nipadua yɛ Kristo na asɔɔdan na Onyankopɔn honhom tim wosae no a ɔbɛsɛe wo Bible sɛ bɔne a nipa yɛ bia nkɔ nipaduam na deɛ ɔbɔ dwaman no ɔsɛe ne nipadua ɛna dwamammɔ nso yɛ bɔne a ɛbɛtumi asi wo nkwagyeɛ kwan ɔde aseɛ nipa biara a ɔyɛ dwamanfoɔ no ɔmmɔne ti ne mu ɔmmɔne nti mu a wontimi nyɛ akɔyɛ te sɛ barima a ɔfa ne yerɛ akyi anaasɛ ɔba a ɔfa ne kuna akyi ɔno deɛ honhom a te ne mu no yɛ last ana ɔdene yie ana ɔden de asɛm no yie enti sɛ wobɛgye Yesu Kristo di a nneɛma ahyɛ no nso a wɔ sɛ wotwe ho firi ho number 1 ɛyɛ atorɔ the well lines the moment a wobɛyɛ atorofoɔ no na wawa ɔde ato dwa sɛ papa no bɔnsam number 2 obi a nitansɛm ahyɛ ne ma nitansɛm obi a ɔnnɔ nipa saa na mpa sɛm kyerɛ oni dɔ ama ne nua oni dɔ ma nipa biara Bible sɛ deɛ ɔwɔ ɔdɔ no Onyankopɔn na awo no deɛ ɔne dɔ no na agya no bɔnsam so ate aseɛ enti nipa biara ɔte asɔre mu anaasɛ nipa biara ɔnam wiase yɛ ɔne dɔ no saa de pare papa ne bɔnsam ebio mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ fa saa asɛm yi ho adwamammɔ yɛ ade a Awurade mpɛ na sɛi wo nipadua nkasa na ɔsɛ na mɛka asɛm bi dwo wobɛwu ɛne ɛsiakye no out of 100 ɛsi 400 bɛgyina hɔ a mɛtumi aka sɛ ɛmu bɛyɛ 90% adwamammɔ na ma ɔmu nyaa saa ɛsi no hepatitis 100 bɛgyina hɔ a mɛtumi aka sɛ mu bɛyɛ 80% adwamammɔ na ma ɔmu nyaɛ syphilis ɛnso wɔ hɔ a syphilis mɛtumi aka sɛ ɔmo nso ɛyɛ mogya mu yareɛ o syphilis ɔno nso mɛtumi aka sɛ mu 90% adwamammɔ na ma ɔmu nyaɛ sɛ ɔn sɛ deɛ siteɛ gonorrhea wate aseɛ gonorrhea ɛno nso adwamammɔ na de ba ɛkyerɛ wadeɛ kakra ɛtɔda bi a sɛ yɛnka no koro ankyerɛ wo a wonhunu tiɛniyɛ mehu wɔ bi a wadi banku ɔsɛmɛyare syphilis banku na mmanya syphilis ebi ne hɔ saa tiɛniyɛ enti adwamammɔ wɔ hɔ yi ɛyɛ ade a nyame mpɛ from the infancy amen ɛno na ma Biliam ɛno na ma Israelfoɔ hwe ase ɛwɔ na wɔn atamfoɔ anim obi kɔbɔ adwaman
amara na Israel fo ache nsraban obi dia bufu okoba dwama won nsraban na chi ama Israel ne ba ko de sekan sword o de ko wo no ni oba ni nyina sina no nyame promote no Yes. and so that thou shall not kill no That's right. what you say Israel for your bone a no mo ko soma bo soma nyame soma ko bo adwaman na ne bo afu so what you say Yes. Kristo ni free nyame mu akwa busumfi a o adwamanfo so na Bible no kan ti adwamamo de Erade ani nya ho so what you say Erade ampene so nti se wokɔ sɔre na adwamanfo a anya wadwen sɛ wɔn konkro baba betra mu woyɛ sɔfo na sɛ dwama hom tiw mu a na ma hom tra mu enye Yes. woyɛ dwomtoni woto gospel na sɛ wontimi nkura wo ho na adwamanfo a nyama hom tra mu a enye yɛnsɛ saa de no nso tieniye ebi a woyɛ sampaka no gyina bɔnten wogina krom wogina kam na sɛ dwama hom ati mu a wobɛka asɛm no deɛ na nso aba wɔwie yɛ wɔbɛhyɛe de meto obi afo sɛ dwamamɔ yɛmfa mmɔbra Amen. nti asɛm no ye ɔma a wɔwiase koraa no obi si so na ɔso ɔmfa nyame ho na ɔde adwamamɔ bɔbɔ no berɛ a na wie yɛ wɔhyɛe na wie yɛ ɔhyɛe na wie yɛ wɔgyigya Kwasempa. ɔte aseɛ yɛwɔ mma bebree wɔ hɔ a ɛnɛ wanu wɔn ho mma bebree wanu wɔn ho wɔsi soɔ no bere a wɔbɔɔyɛ Nyagoro. ɔne mmarima paa ɛne no ada wiase wɔ mu no afei na ho nsonsuasoɔ Eba no so. ɛba no soɔ ɔhɔ a na rasis bi atua gu no ho Oh. ɔnya asio ɔhɔ a na mpɔmpɔ bi de agye no ɔhɔ bi a na ne yɛfunu yɛ ne ya wɔɛkɔ so wɔntene ho ase ɔkɔ so obi asi so na ɔso ɔbɛwɔ nsa gyaa no no ɔboaboa pressure no Kwasempa o. gyaa no ɔboaboa pressure no Yes. ofiri mfie bɛsɛ aduonu ɛkorɔ no Ha! sɛ woyɛ nsa no akɔduru baabi no so wagyae a ɛfiri mfie aduonu mu korɔ no afei na deɛ ɛnsa no bɛrepresi yɛ no wode aseɛ Kwasem. ɛbɛtwe ne ho ɛbɛtwe ne ho because ebi ma toa so Abio. sɛ wode aseɛ ɛhɔ na ɛbɛyi pressure ne adeade ama wo nti metufo gya nsa wiɛ mefa konya wɔ ɛsu bɔ nana akufo aba so nsa no a wɔm yɛ announcement 10 o'clock no Ah, ne die. ɛsɛ no a wɔne ba wɔmia wɔmo ntrae no ɔmomfa nkɔ anadwo 12 ne 1 ɛni ɔna de ɔbɛdaada wote aseɛ ɛyɛ bɔne de ma na ahyii sɛ nnɛ nipa bebree nsa borɔno bi a bɛduru soɔ Saturday ama dwamammɔ ɔmo bobɔ saa ebi twe sika wowɔ bi Kwasempa. anadwo wabɔ no wabɔ pɛntoa ne nyinaa no sɛ papa no ankasa ne deɛ no wada na mamoa no ɔmo sa wɔm wɔ kurom ɔmo bɔ no saa hɔ yɛnom wi Oh yeah. yɛnom tramɔ akɔhwifoɔ akɔgu wɔ siga a yɛfa mmaa wɔ abɔntene so wo ne saa no nti meda nyame ase so a yɛdi akɔ hɔ na ɔma ne mmara ne tirim na sɛ ɔbɛtwam kora a wɔntwam cause ɛyɛ adwuma bɔne Bufukuro mbufo. adwuma bɔne nyame bɛtwia bi ka papapapapa na kora bible pɛn aka nyame asɛm ama nipa atɛ asi asɔdan wiayɛ mɔsa tua gum sɛ amanfoɔ nwɛ nsɛmmɔdam because of sika ɔkaka ɔmokyerɛn ɛne ɔpirikyi tia yɛ adwumafo wei wo papa obi yɛ bi na nka nom bi anka bɔnsa wieyɛ nyɛ ɔne sɛ motete lankuri sɛ mu a apolisifoɔ ne asogyafoɔ di mo anim no yɛ montra o yɛme bɛbu sa mo pa hɔ na ɛbora polisini bɛgaade no hɔ na wabora sogyani bɛgaade no
so na enipa timi sei timi free ni nipa dua so no asai ne hwe no ndi anopai mitu obi afo adwama monyo anya me shraw ti quotation bi amekotu no e wo se wo de wakoma edi akire na won so o de abobra jeme so amen jo yanka Proverbs chapter 5 any come from free Proverbs chapter 5 verse 1 verse number 1 adwama mo kokobo oboya koko Proverbs woni say Solomon no pamate bia papa na Solomon pamaye pamado o bama no pama ona twempra ahasa ne mpranko ya 300 Solomon the you don't know what plus you what there 700 ninjina na ansono wanso o sako for but Ethiopia ni ba o dia se afọ de Israel for si na bruso amama mu fo kura ni ko so aware no oware faro baba oware ya ko ware Misrim faro baba Solomon sure 1001 solo o jama fo foke ya guru na safu tio we ne ma na di tu no o tu ni fuya anso Solomon amfa awiya na nyame apo no asem no Solomon awiya ma kom na koma kodi abosumfie obi a wasi asodan ama nyame sa na kuma se ne Ghana fo aye wasi asodan ama nyame na sika pento otonensa ora asia oyama kaka dro hwentie papa no obia gum wa tudi so dia asia wa ka cho se mojaduro ayaduro so amusba to be kra ko Nigeria yeah and China na me adum Nigeria president across border o sana ba kromo no doso bese ne ma across border osemo amonom no mukuro na me good o se wo ti hai Proverbs say o se adwama mo kokobo na me boye koko awa adwama ma Solomon mame na nyame fa ne mu ka asem wi o se me batie mi nyansa me batie nyansa me de ma bre waso asema menti ase na bra waso ase ama ntiase na hwe wadwe mpa so na nyansa ana ntiase ebe so wadwe mpa so na wano akora nimdie na wano ba kora nimdie na oba ne nani anuchi ewo a eso o ka sem bio o so oba na nani trese oba won firi kuro yim na no chi wo so oba wonye kristoni oba woye prostitute that's right na no ti wo soso na nanum ye toro sene engo na nanum wo toro atanwo na na ti ye nwono se onwo na so da wani ko oba na chi so ko hwe oba koro na opo so na ne da no o ko tie ne ho nsam obro no to so a semboni nko na ba so sai en kan ho asem papa sani din o ti ase won en kan ho asem papa ento oba na wo hunu no a ye tofu a wo so won ti ase minim de wonu wi ti ase mi wonim de wonu widiem to so kai na ti ye nwono se onwo o se na ti anyu ta wonno o se na ne nai o se na eye nam te se enkranta no ani enam na enam papa to so kai o se ne nai sane ko wom so ma no ne na sane ko wom asama do na nam otutu kro na asama do ana ne nai tutu kro enkwa kwai de onkwa ara da de oni asore ni asam mabla bonu no o sia da do a wo so ko asore ni nda do a wo so ko asore no abada nche oba abada nche fiada mpao asia wo she bere mount o ya si ye ni ka wo sense na konhwefu ni o ti ase fiada no obebe fie ho anko asore dabi abo sex na ni tiri da so o ka so asore ya wasida ena de onko ba bia o e be wie ya jollof am wadi wadi ase ena de onko ba bia ensum nyame wa ya je me say amen FM sa ro tie 5 onko ko die onko o fa ba bro anu age ato o fa ba bro pe o ba age ato
so they say so we catch say ya empire da bi oya wasa dia wo ne wo ye no eya bone so bi ojao ama de trust am ba hu a wo be ja no ana nyawo so nko na the boyfriend na ba ma no so a wo da na nche no a man tetare ho te se wa jama so amen to so kai na namo chinchini ko de onim ho ba bia wonim ho ana sa ma na chinchini ko na afa mi mamuntie me te haye o say afa mi mamuntie me tie me na munyi mo mfiri manum nsam ho ma wakwa mfiri ne ho nko achi ma wakwa mfiri won ho nko tiritiri men fi apona no me ka se tre Kristo ni me ka se tre obi okwa sore me ka se tre obi a opa nkwaje jema so amen amen oba tiri asia obawo na hwani egu abontere oba tiri asia ba ma na trust ada na to ase na boxer shorts hwesali power ya wadress we na adwin papa bie ni tirim what I say when you are not just so be set trust ani ye no awa what I say yes and when you are not doing so say ono so be senator de ye na hwani so akata ono na huru ya wode fra no woton na ho oton jama so amen what I say nti sawo ba we wontimi no trust mo brada tieniye at times oma wa brochira na ya mobro o fra brochira no be do Ghana pe this is the ntware so oya was fam ko brochira o din do wa do Ghana afena ba ma tie osia wo ba yo sinu ma me ho ada na mfa nto ma nim so oba wa wonte Ghana nti adia na 9 fio dabi o se ma wakwa mfiri ne ho nko ma wakwa mfiri samba no ne samba ma no ho nko chiri men fi apona no teni ye sabama epia bonte so kopa ba yes ma ya kama ye ba ma ne bia ya ye bida okay me ko ya la sa jo sa ne ka no me ko ya la geri on sam ya la on sam ya la on sam ne to la no so tese wo ko twitwa ntro okay kan trust ye ni mu so ba de every if time no o kan okra kire na on pa this o twantro every if time this is about hono wa na kan okra ntro ba ndi afa ho do go kan okra kire no a majority nyom nyina okay jama so amen you be ho sabi nyamusum ntino na ni da ho so central the man obi so agisa me se jo obi be be fra sorry apon me a chena jila da ho me a won lie yetimi je baaburo no na ya ne ya nkwa so ndi ahia motuam o so ye sitia yes o yetimi ka sa ne obaba sore de ankama pene enu to be dware ga ni be dware akwa sore apetu akwa sore am ya preach mo akopaja no senti ya preach a wọ́n bẹ pẹ́jà yẹn nsá wà sọ́ dẹ́mu wọ́n nyina màmá no yóò mi yìnyín bá asọ́rí o. Sika FM 89.5. Owó ọ̀dọ́ bí na dín náà bá nti ọ̀tá náà wọ́sẹ̀ nyẹ́ ọ̀nà bá sọ̀rọ̀ ẹ̀mí nkọ́ sọ̀rọ̀ ẹ̀sẹ̀ nkàmí ni wọ́n ekyi. wà sàkìrà ndí náà. nti gbọ́sọ̀ ọ̀nà sọ̀rọ̀ dẹ̀ sẹ̀ wà sàkìrà bẹ́ẹ̀ma ọ̀nà wà sàkìrà wọ́n nyà nsá nà dà wá wọ́n bẹ wusẹ̀ bíbí ẹ̀sọ́ àná no nyẹ ẹ̀nàm no wa na ẹ̀mọ̀ dàdíyẹ bí sàkìrè. ìbáṣẹ wọ́n di àṣẹ tònyá yẹ ẹ̀bùn sẹ wọ́sẹ̀ yẹ afra mi yẹ bẹ kọ́ wọ́n bẹ yẹ sáà dẹ́ kọ́ ọ̀sẹ̀ bìrẹ̀ o kọ́ ọ̀sẹ̀ yẹ nsuo àbúrò ní bẹ tiẹ̀ náà dà hó ní òfin àwọn so sáà nà tiẹ̀ mèsì bí ha bẹ dware kọ́ asọ́rẹ́ ebi kọ́ bọ́ kọ́ nkà nyinaa ọbẹ kọ́ akọ́ bọ́ kọ́ nkà ọbaa ní ntì ọbẹ sá ọbẹ yí hanki mìíràn o ti àṣẹ jẹ́ ọ̀tún ọ̀sẹ̀ káyì. verse 9 wọ́n sẹ́ na ẹ̀mẹ́ ní fie pẹ̀lú na wọ́n afọ wọ́n ní die ama ebi nọ́m ẹni wọ́n fie ama tìmọ̀dẹ́fọ̀ na ọ̀họ́họ́ ẹni wà á di àmọ́. wọ́n ti àṣẹ ọbẹ̀ di sá ọbaa n'akyi wọ́n ní bá tiẹ̀ no wọ́n fie so wọ́n fie so bẹ̀ twa na wọ́n jẹ́ mpade ahọ́họ́ amẹrẹ ho afa ẹ̀nà abúlé họ́ wọ́n ní sẹ́ dwamamọ́ nipa bebree wu ama wọ́n sika keka bank ampo wọ́n jẹ́ mpade akeka binom hɔ wọ́n ti àṣẹ dwamamọ́ o ebi ha bɛ tu kaa so ɔkɔpɛ baa na kaadi na kɔhwe hɔ
obi tebe ko fo obi yere ne bonu dua ne wu so say na sitie Ghana ha ade ama stadium ahu adwama mo yentofo wo ho because I have for up to 100% of kings in Ghana here no mentally I can say 95%. I have fornicators MPs for adwama mo for say pam asofo adufo what I say adwama mo you want to say Nsuo teachers onu tire ho wa kira nkwada ade am akwala na no nufu mu boy no kura wa pene nada what I say footballers until Ghana for ball na yanku ya nimu no adwama mo na nsani wi footballer for duane adwama mo na de na timi de mo kogu baabi ni asesa shawofo ade abron se chusu baako footballers o na Ghana pass atam Ghana sika ya de amawo Omo ko jira ne head atwa kanko ya bompa wa bodwama ente se atwa kanko ko bompa ho na betie so me say anioma koso system no no adwama mo aye chese me hwa a police floor a soldier floor customs adwama mo o ka se so am say ara na preach sa teniye me show him for power I'm raho and the foot bonana what you say na na ti akonya so a the girlfriend akwada ketua atwa no hu oso na na ba mamu pen enti na na konya na otiso no de oye nyina wo mu o tibe kla twifa no so na na pachew na nanko tontin peso mu fam fa ne tekra man fam na kwada su kodo ma twifa no so no palicho am pachew nye yo what you say nti me hwa no ma koso system no mu a eja etan edwamamo asani pa bebre aguntala twas animase e dia sofo ahwefom e dia dufo to kwa kafom amen me shobo sia be babai e bi kura ma binum num wiya me hwa na me sere wo sa mo de tsame afie no mo de tsame na me so ya za me hwa ya na me sha za what do you want? Me show you one am so ya because obiara wa bona jumpo so okwa sori a we do we ni light abeso no bottom sori kwa sori o ba bi adina duro e say Ghana from panu flag je so man kwasiafo hwe de akoso na me say akoni yi no aka say ma me hwe say de si show mu no am say yeah that is a danger man. Cause when we know who so said was so muno a hanja kill am say yes I quite called dog say yes as the down so kai kwani chief who no say guro asamba we are see no say sabi dia you would do be to say wonyina a status fifi now go agem person we dia keto we ni better that do time Sika FM 89.9. And you know, Christian council, Pentecostal councils, all the ministers in Ghana here, they are massam, and corruption, Kurano, and robbing nation. Tell somebody, there is no advice. You need penny. Obiaya your pay. That is all see. Just so non obedient to me, Yoshi. Police obedient to me. He said it. What did I say? He said it. Me tell you, friend, I'm a shit. Me say. Yes, I'm a friend. I say, who. Yeah, you want some wow. I said, kind of forgery coachly. No, my cost system in me too bad. It's all cost clear. A gamma, a teacher from Kawasham. What to say? Lectures in Kawasham. The new one, I do
Sankana na kufa do na nkofo kofa sex education aba. Adia bi si Ghana hada kwa nkroma time wanya bi busi afri fa kotoka atampom Dr. Hilary mo mutan wan se time wanya bi da. Atiasia Menka say ajekum kufa time. Former president wanya bi da. Atamas onya mama kura ya bomba madin wan fasa dwen mama sana e plan ya dawa wa moso oni say nya dia Ghana for ba so Sika F but ninya mena ya domo ninya o me ba wo ye hwe se ba ji atomo o me ba wo ye hwe what I say the way ya so muntam it's so muntam cause the new cost system no atai Proverbs 7 yɛnhwɛ hɔ nso yɛmfa hɔ nka ho verse 1 adwamammɔ ne ɛso aba ɔsi adwamammɔ ɛso aba o adwamammɔ yɛ dua ɛso aba ɛbɛso gono ɛbɛso HIV what I say ɛbɛso syphilis ɛbɛso hepatitis ɔsi adwamammɔ ne yɛbɛ ɛso aba bebree adwamammɔ say you dia so na ba jama so amen nipa wo bo jama anya wadwen so ofa ho adi o chale na ga no me tira no ya na so de o na o ayama no wa mama na who say yes afia so na me fra na o church ko sa ba na o twumi ansani me de twaga yi ho kwan o sa me share mpana ne fa no Jesus Christ when you me wakɔbɔ dwama na wiere wasa bɔ Jesus Christ din ntia na da bia me nua hini no sia na kyerɛ ne paa kyerɛ no binim sɛ ɔno a ɔbɛwu sɛ yes ma bɛma yo amfa ni agoro afei me yam gye ko na ɔkɔ check up na ɛka kyɛ sɛ ɔnyɛ HIV a wohyia no na n'anim ayɛ te sɛ ayi no n'anim hankra no ayɛ sɛ wufoɔ ahomi ansi so afanu ayi sign okwasiya ni mu ti asem de dwamamo me ka ga bia obi ko fa ni free touchman oba wan ga ho fa to oba bia na musa say brother ma ko check up o se da bi o pa ni pa o no se na me se madada boy na no de o se sofu da bi na me so ya sure o se ai nam so wo fine no so for me what touch my na me de wona me Judy ntira me de oba na be kire na me shi yo nam se ma futu am de ba ma no se ga ne so for ya nko check up kra nya hwe na yemu no obi anyare na sister o yare me shona ga ne ho fa no tum na sister o yare ko mon ko check up nam se brother so ujimi di no se ha nam se oba no yare ga no so for me nam se yes no ko check up one ko check up ba na ga na HIV positive 1 + 2 1 × 2 wanya te ga na ye bie envelope na no na ga na to ho en bia no na se so nyare brother bra oba ha ya no na fe bo ne tuan atwansoa no pepa na nimba fo yes nam se so na nada o se papa ai nam se ne wanya bi afi was you that ya den of wosu nam se ko kan Proverbs 5 and 7 o ko kin kan wat so aba atwansoa na ga na chan what to form esu nam se sorry free ma so dem ko what I say esu ba adwamamo esu aba Sika FM jo to aso kan o se adwamamo ne eso aba me ba di mensem so o se me bai masama me ka kire wo na di so na fa mmaransem sie fa mmaransem no fa sie di mmaransem so ne nyankwa mmaransem a me de ma wo na di so se de obenya nkwaje obenya na bu me mmara se woni wakoro twa wisi e bia wo ye virgin tie me anya so ba have sex and a dia ne buye bebro nyani na ba mu ahunu nyansa
Bible say nyansa mfiri aseɛ ɛne awurade suo ɛnyɛ sex ɔnam fofoɔ bɛserew womfa bɛrima da woyɛ toktok womfa wɔbaa da woyɛ dwɔn saa na anam fofoɔ bɛka kyerɛ wo fa wo nkɔseɛ yɛpere nyi nkyerɛ gyeme so amen fa wo toktok ɛkyerɛ wo daakye nipa a mowɔ hɔ no nyinaa ne yɛba ada koro obi gyimi ɛde ne bɛtena se akyɛ obia ne tie bɛyi no firi wiase ntɛm gyeme so amen so wobɛtie ma fotu a bɛboa wo afei na young ones ebia wie JHS wɔn kɔ secondary schools wobɛkɔ akɔto mu seniors a wɔn bɛwie wɔbɛtumi atena mu bɛwie school ɛmu obia mfa wo daakye antwitwiri fam wɔsɔ pa ka kyerɛ m sɛ hei ɛnka saa asɛm no nkyerɛ me ɔma me ne wɔna mɛka w'ani wɔ school mu a ka kyerɛ ne sɛ broda sister wogoro ho me mɛka kyerɛ wo mɛyi wo afiri school yi mu because o report ma o headmistress a ɔnsom o report ma o master ɔnsom pɔn nkɔtɔ dwanim na fɔm awurade bɛbɛtɛ ɔde aseɛ na ka kyerɛ awurade sɛ this girl ɔpɛ so ɔsɛ me daakye awurade ka ne to fam gyama so amen this boy ɔpɛ so ɔsɛ me future awurade bɛde ne ma breaking it down afɛbɛtɔ biribi ne wonam hɔ a ne ɔsoro na sɛ nkyimi hɔ deɛ a ɔbɛma wo daakye abɔ ɛma yɛ a wɔm tete dwom yɛ a wɔm yɛ masom yi ɛne wɔma ntimi ankɔ school no mmarima bi na ɛyɛ wɔm saa ne bi nim nwoma yɛwɔ bama bi nso wɔ hɔ a ɔba bi a ɔkɔ fa no na ma ne destiny ɛsɛyɛ be very wise adwama mo mfa soɔ bia ne so me na meka ma sɛ mesɛ mpratwe yɛ nkwaseasɛm mpratwe ɛyɛ gyimisɛm dɔmfa ne sɛ woyɛ ɔbaa wote aseɛ fine ɛna ne bama bi atwetwe mpra mama bɛnwɔtwe ɔmo nyinaa ne wada ɔmo bia nso anwarew ɛna bia wanyini wawie school ɛna wabɛyɛ sɔfo bi yere waba bɛyɛ sɔfo bi yere gyeme so amen ɛna wasɔre na yɛ kɛse ɛna saa mmarima no a ɔmo ɔmo twetwe mpena no aba asɔre no mu susua mpaa sɛ wosaa ladi no a wotew a woso ware sɔfo no wobɛnya ahotɔ da gyeme so amen deɛ wonim yɛpɔ asɔre a ɔmo nkyia wɔ biaa bonso aba mesɔfo maame no menkoa mesɔfo maame sɔfo maame deɛ wodi o bonso hwɛ anim sɛ wɔsena bonso aka no wɔ mekura ni anaa so gya deɛ wokyerɛ no so nsi gya deɛ ka wateɛ mu de to gya wɔ asa nyɛ ya sɔfo maame ma sika nkɔ didi ɔno bɛdi ayɛ nsini wokunu bɛbu saw sɛ na bɛma ɛdɛ no wɔhaw saa wɔsɛ ɔna mene ne kɔ skul wasa twantoro onyame fie wote aseɛ wonim wo daakye baabi a nyame bɛwura siw ɛde wakɔduro ɛnɛ meka ne dwam sɛ nane kufoɔ adoyere sɛbisɛbi mpraduasa sɛ wɔyɛ mamasɛm a ɛna mama sɛbi ɛne no dedaa yɛ bi ɛwɔ MPP nɛ ebi wɔ NDC nɛ a maame ne ne anigyeɛ bɛbɛta wode aseɛ because wogyina hɔ no fɔ drɛse a bɛdrɛse akosi fam biara no bɛrima no nim wadagyam saa na ne ne tie o you need to watch yourself wonim wo daakye baabi a awurade bɛpagya wode waduro young ones a mɔba no wonim baabi a nyame bɛpagya waduro don't destroy your career in your future mesrɛ wo ɛwɔ sɛ mu ani da hɔ ɛwɔ sɛ hwɛ wakɔ yie gyeme so amen ɛbɛsɛ asɛm a meka wate aseɛ tirie jo ɔka sɛm yɛ hɔ wɔsene bu me mmara nsɛm sɛ wɔni bu me mmara nsɛm masɛm no bu mmara no sɛ wɔne koro kyerɛ wo si ɛfa kyekyerɛ wɔn nsa tea so wonim sɛ nipa ho baabi a nipa respect paa wonim adekɔdeɛ w'ani kɔsua nipa respect n'ani kɔsua very well nti nipa bia ni tata no ɛyɛ very fast tam bia bibi ni ano abɔ n'ani o protect n'ani yɛn protect yɛn nsa yɛn protect yɛn nan
nti wɔsi buminsɛm sɛ wɔnyi kurukyia wusi fakyekere wɔn nsa tea so fakyekere wɔn nsa tea so hwɛ no wakoma pono so hwɛ nsɛm no wɔ akoma pono so nyansa sɛ mi kakyere nyansa sɛ nyansa woyɛ me nua baa hunumu sɛ wadamfo kakyere nyansa sɛ nyansa woyɛ me nua baa na kakyere hunumu sɛ wodeɛ woyɛ madamfo na ahwɛ wo so afiri ɔbaa na ɛbɛhyɛw so afiri ɔbaa na n'ani hɔ ɔbaa wɔ hɔ ɔbaa wɔ hɔ a wɔka no kɔdɔkɔsɛm na mefiri me da mpoma mu solomon maame no wɔsɛ meankasɛ na mete hɔ mfiri me da mpoma mu mane hunu ankasɛm mehwɛ mane hunu ankasɛm ana mehwɛ mehwɛ ntekwafoɔ no mu mehwɛ ntetekwafoɔ ana mehunu mmɔfra no mu bɛrima a wɔpɛ maa wowo deɛ de fra no tetekwaa bɛrima a wɔpɛ maa tetekwaa bɛrima a wɔkyɛnsi maa bɛrima a adwamamo yɛ ne da yɛfrɛ no tetekwaa wɔsɛ na mehwɛ ntetekwafoɔ no mu ntetekwafoɔ no na mehunu mmɔfra no mu abrantewa bi abrantewa bi a ɔne ti ɔpra bɔnten bɛn wɔni agya jamaso amen number one oni agya because oni futufoɔ ni papa nturufo ɛna ɔbɛhwɛ bɔnsi na pampam wɔyi ne tiri sɛ na pampam ha yɛ rasta sɛ yɛde yɛkɔ no yɛ rasta ɔyɛ rasta na ataadeɛ bi asɔne pa titiri sɛbi yɛn nuanom afiri sire mu baayi asɔ da ne kɔɔ ho kwasia asɔ da ne kɔɔ ho asɔ da ne kɔɔ ho ɔnam a wɔkɔdwie na ayɛ na pampam rasa na taade fii na sa meka na ano medu asuafua na baako abɛgyina me ka ɔsɛ kwam de yɛ ne yɛ na mesɛ deɛ wayɛ otiri hu woyɛ korɔmfoɔ wo sɛ ɔkɔkyiri a woanya adwuma ɛfɛ ne wɔgyina nam sɛ ɔbia suro sɛ ɔba mu akɔyɛ adwuma wɔ ne fie woyɛ korɔmfoɔ ɔsɛ daabi yɛ life nam sɛ life wonim ade kɔde yɛfra no life fiakɔ kɔkɔ yɛ otiri hɔ na hwɛ sɛ ɔnya adwuma nya subammɔne bi aba yɛsua adepadeɛ yɛmpɛ wone sɛ sɛ sɛi ɛda schools ɛda churches wate aseɛ ɛda afie ne mmorɔno so ɛma hyia a na obi akɔfa no boyfriend ho nkɔmmɔ ɔba yes wowe sɛ ɔno nko atene ho a na ɔne ne boyfriend kasa fɔ so whatsapp twitter na ɔkyɛke wotiri kyɛ sɛ mehwɛ a Instagram ebi di sɛ Instagram ɔde pictures ahodoɔ ɛhɔ na ɔmode pictures kɔtoɔ nyasɛm ketewa ɛna ɔbua dwamaya na sɛ ɛti nka nhyɛ a na ɔde ne picture kɔto Facebook na ɔayɛ no sɔkye sɛ deɛ ɛyɛ papa no ɔpepa n'anim ɔde akɔto Facebook overhaul engine overhaul nyɛ nyina nyɛ jobs ni nyina bu ɛnyɛ ade ketewa mesɛw aberanteɛ tie ɛna na pai be very wise adwamama o obi nim sɛ no wɔyɛ high ohuru sɛ n'ani abue ada a wɔyareɛ bɛbɔw ada a wɔne bue no de wobɛkɔ sɛ yɛ mu no na wobɛhunu sɛ yes nti adwamamo so aba na sɛ atam wode wakɔto gyam odwamafoɔ bi ane nkwagye o yɛnya daagye ka yɛ dsɛm 22 wonya daagye akan verse 18 na sɛ 15 wonya daagye akan gyeme so amen kuro no akyi o kuro no akyi ne nwamanfoɔ bɛkorɔ mpare nyame so odwamanfoɔ bɛbaba ne nam new Jerusalem mpare nyame gye ɔtoa so na mempɔw ɔse na mehwɛ ntikwafoɔ no mu na menu mmɔfra no aberantewa bi a ɔne ti ɔpra bɔnten bɛn ne ntwe a ɔpere de bia so ɔnam abɔnten ani na ɔsane fa sɛ wɔne nam sports wode aseɛ sɛ ɔne nam sports ne nsa deda ma sisi akyi ne nsa deda ma akɔ mu ani gye sɛ yi ama ɔkɔ places so ɔbɛhyia maa nti yɛfrɛ no mmerante yɛfrɛ no atetekwaa ɔpra bɔnten bɛn ne ntwe a na ɔsane fa ne fie kwan ɛberɛ adeɛ san nwummerɛ anadwo kɔnkɔn ne sum ɔbaa bi hyiaa no na ɔfiri adwamanfo tam na kɔma asene wohu sɛ deɛ siteɛ saa maa no ɔdrɛse a ɔyɛ ɔba n'ani da hɔ ɔnim sɛ drɛse no a wɔdrɛse no yɛ fidie ɛbɛyi wɔ kwasea gyeme sɛ amen ɔno anim sɛ drɛse no a wadrɛse no ɛyɛ fidie ɔde kɔyi atetekwaa so ade aseɛ mese
wofra dwamanfoɔ tam na koma na adan mu no asere ɔmpaw wagigya ne nasonso ɔnyɛ ɔmadwe so ɔpaw na koma asere number 2 wagigya ne life yɛka sɛ obi agyigya a ka wɔadi agyigya na kyɛ sɛ nkyɛnkyɛma that's right yɛyi so ama ne sɛe kɔsaa ɔbaa no a wosia no na ɔhyɛ dwamafoɔ tam na koma sere wagigya nasonso asoro kapentafoɔ no nada susrafoɔ afa no na nkwasefoɔ wote aseɛ masinfoɔ footballersfoɔ ba a ɛno na ɔmode no yɛ training ɛna concertfoɔ ɛno na ɔmode no hye wi wote aseɛ adrobafoɔ taxi nati wawo sɛ de ade no siteɛ ɛna abɔnte wifoɔ nti sɛ ɔyɛ nipa na wɔhyɛ mpaboa a kɔbɛhyɛ sɛ 65 wagyigya o nasonso asoro nti wone sɛ wɔkɔ no wɔhyɛ atadeɛ bia ne hogu hɔ no ɛnka sɛ ɔbaa wagyigya ɛna nasonso ɛdɛn asoro ne nan tena ne fie baabi ɔnam bia naso duru hɔ informations number 2 ɔnyɛ toto so wɔ ne fie sese wɔ mmorɔ no so wobɛwuno bantema sese wɔ dwa so wobɛwuno asaw ɔtete ntwea nyinaa so ano so mu no fe na no What is it? ni ka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔsɔ branche a wɔnim nyansam nya branche a wɔnim nyansam na ɔkɔsɔe ɛma branche a wɔyɛ atete kwaa wagigya wɔn sɛ deɛ ɛsiteɛ abranche a wɔne nso yɛ yɛbɛn atete kwaa na ɛsɛ ɔmmienu nyinaa nyɛ papa tirie awurade ɔyɛ branche a wɔyɛ atete kwaa mu ne wɔkɔsɔe ɛne ɔfee na no na ɔka kyerɛ ne sɛ asomdua fare bɔ ada me ne wo so ɛnyɛ na mɛma mabo adeɛ wade aseɛ ɛkɔkɔmisi a wakyɛ yɛwie sukuu menhyia wo bio yɛ bra aku ansa ne ɛsiteɛ ɛne ne bɛhyia wo na deɛ wonkɔ ɛnɛ deɛ wonkɔ ɛnɛ deɛ wobɛda me nkyɛn ɛnɛ deɛ wonkɔ mɔ sɛ bɛrima no so gyina wɔgyina wo sɛ dwan wayɛ sɛ nantwie na no nyina ma yi so ɔhyɛ ga no saa ɔsɛ yɛnkɔ a yɛnkɔ na wofie wura ni hɔ mede bɛmu akata me mpa so wofie wura ni hɔ ɔsɛ fie wura ni hɔ watu kwan ok ne yɛnkɔ ɛnɛ deɛ ɛnyɛ agorɔ o yɛnkɔ ne wafa kyerɛ hɔ ne wakɔ akɔgye ayi pala wɔde brade pii toɔ no akɔgye pala ne wakɔgye adɔnko ne wakura bɔtoo no ɔnim sɛ wawie wote aseɛ wɔde mmerada tɔɔ no nyaa no ɛde ne kɔe ɔde n'akyi awurɛfam sɛ nantwie ɔde koku no wonim sɛ ne wɔsɛ aka sɛ sɛ wɔyi so nantwie ama bɛrima no nti sɛ mekaa nantwie a ɔhɛ a wonte aseɛ sɛ ɔde aseɛ wɔyɛ sɛ nantwie no koku no yɛkɔ akɔku no but ne de yɛ ne sɛ ne master de ne kɔ sɛ mpɔkyerɛ wɔde twe gyimfoɔ sɛ mpɔkyerɛ a wɔde twe gyimifoɔ aso kɔsii sɛ agya hwere kɔsii sɛ barima ne ɔbaa no di ahyiamu te sɛ anomaade ahoɔ sɛdeɛ anomaade ahoɔhare kɔ fidie mu ɔnim sɛ ne nkwa ne ɔnim sɛ ne nkwa na dam afei mema mo ntie me owi ɔsɛ afei meba tie na monyɛ aso yɛaso ne mama no mu sɛm ɛma wakoma ma ne nkɔ na ɔma wakoma ɛma ne nkɔ saa ɛmaa ne saa mmarima no ɛte mpɔn so fom kɔ na akwan so wohyɛ bama a wɔyi suo naso ne nanim nyinaa yɛ kyerɛ bɛyi wodi n'akyi pii gu hɔ dansinkrafoɔ maama yi ɔne wakunu wɔn so dɔɔso wɔse wɔpirapira nipa pii wɔne wakunku wɔn so ɛna wɔn so ɔde yareɛ ko wɔn ɛdɔɔso fie ni asɛm ado kwan nkɔ saa maa no ɔmo fie ni asɛm ado na nkɔ kwan deɛ nkɔ ne sane kɔ wɔmpiem ɔne wɔda a wɔnim sɛ wɔda kɔwu wɔnim sɛ sɛ so obi yɛ prostitute bebree kɔgye nuru bebree kɔgye nuru bebree nso de bama ho nsuo na ɔma atɔ ama ɔma ɛyɛ eliminati no ɔne ne da wie a ɔbɛtumi de hanki apepa wasɛ ne ɛyi no ayɛ na ɔde akɔtɔ deɛ wɔyɛɛyɛ no ebi nso sɛ ɔne ɔpɛ kɔndɔm ɔne ne da wie a yɛaho nsuo no atam no atɔn wote fie a no wahohono yɛ kokum be very careful ne brɛ no so yankopɔn ɔnhyɛ wo